ene ye fie abeye office mutie ni yo nyame ye nyansafo ana oka se efie ni adwuma nso ni nanso kakra ye fie abeye office so mekan ye nyina ye ka ho say sofo toro bia de so ye no office no nya anwie o de beba fie enti office aba fie ese say no adwuma ene miankasa mabrabo no akabom edi afra ehie bia nam enti bebra na mebo no ai say meti ase ma adwuma enye nwanwa say enei no ohwa dwuma efa yenomum ama yenjidie yebusua eho ya basem